You see, let me tell you one thing. If you finish Bible school, say Obi Bible school, it doesn't mean the person is a minister of God. Why would he be able to make a Bible school? Sabaya obakwa kosua onyankopon asemunim de. But where there he went to the Bible college as spiritually ordained prophet. Okoya na enwosa no so dada. Papa, why nyame adwuma you are going to suffer? Why your Bible college to where then? Okosua nim de. Onyame so de nwosra gu so. Me pe kwan ya tu mpese me tu kwan tu na wo ma dwenem. Busa no ma me. Nam pese me tu kwan, but barely 2 weeks ago me meet prophetess and I'll confirm me said the papa can you say speak louder, I don't hear you. Me nyankopon nipa until some year jumano there is nothing good that will come on my way, period. Curses unto any prophet who prophesies falsely. And no man can onyankopon Odifour a oshen komtro. I was just sitting down and the Lord told me, go and impart. Unveil him. Say, who? Also not to go and unveil him. Could be in so. Now impart the power into her, into him. Antique. So over you, so you, it's up to you. Anya sa akwantu no ba ya untumen koda. Waja son kobiem. Oba ya. Won connect no wakochena nti de wo mo na se adwuma no meye dan. Adwuma meye boami o. Adwuma meye sunsun boami da. Adwuma meye boami o. Adwuma meye boami da. Dear Aradia Mama dear Ura woman, Obinya no Cotton Station. I'm telling you. Dear Ura woman, no. Hey, Obinya no the Cotton Station. My bow some, my tacho, my pato. And go and start it. Where should I start it from? Hey, Moshe Mano. Munkono mawo. I don't stand here just like that. I don't prophesy with my own effort. I hear. Why? How can I hear the voice? It's a misrau. Aye rade ana wakasa ntiko nekotu ho anamon wate de ameka no ye pon a omehume there is a secret matter asame no di ho nkomo aniama bi koso wo sunsun mu tia wo eno necessary no di ho nkomo a private matter e di nkomo no wie pe mema wakwankyere na wakoye Rade hom kasa kire me se me mane nkodi muada omfiri fie na madwuma no nso ase ka chen se omfiri fie na nka onkoda people so for 21 days na onkobon pae osoro bebuo ma Awurade ayi ne ho akire no Jesus Christ will reveal himself to you. An angels will just come and surround you. Said they would Odifour George called that a possible umpire for 40 days. Now, yes, you in who did not both will be trying who she I know. I feel me the honey to tremendous. Say, now that one, sir, it's also pursue who ye. Once I met Jesus.
Enti saa na Awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ kɔyɛ. Honhom no a wofrɛ Awurade no, wogyina hɔ te sɛ Awurade nankasa. Hallelujah. Amen. Otumfoɔ soma ne kyeame a ogyina hɔ te sɛ otumfoɔ. Nti Awurade bɔfoɔ kasa kyerɛ me no ɛna mede ama wo no. Wɔse kɔ firifie na kɔda mountains for 21 days. Na kɔbɔ Nyame mpaeɛ na ɔsoro bɛbue na wayi ne ho adi akyerɛ wo. Ufiri hɔ si fam a, this is the beginning of your ministry. Start sɛ baabi a wobɛgyina bia wode boaboa nipa no ɔpaake so na mmɔmmɔ mpaeɛ. God will use you. Nyame bɛ use you serious through that. Obi bɛfiri nipa mu a Awurade na aka n'akoma bɛma online na ɔma bɔ structure ama wo sɛ start it. That is that. So ɔbɔ saa structure no ma wo wie na wo pa you can come and see me to go and consecrate the land. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Awurade no masɛm no no. Yes. Tena se. Bawie. Awurade mfa nkɔ. Ɔbɛyɛ wo yie. Amen. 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 Yapɔn time kɔ. Den ɔno nko akɔtwe asɛm aba yi. Yapɔn time kɔ. Amen. Amen. Yapɔn time yɛ den. Ɛkɔ. Time factor. Brɛ no kɔ. Yɛntimi ntoa so. Yɛntimi ntoa so bi. Ɔno nko ana yɛde maa me sɛ memfa ma no. Yes. Hello. Have you also been here before? Obahada. And then on first day. Ufri he. Obuasi. Obuasi de say nye kru kakraka. Obuasi kru ben. Ako carry. Obani. What happened? Talk bina my wife say me mfa no kɔ tachiman eti me de ne kɔ na ye ba no na me say me boy ba ko enso drive na ye mla Obani eti ye ba no na kasa metie no ye ba me ka chen say wa bla onfa ma me na me twi bi na o se o mle ti mi hu ya ne say o de car na akɔbɔ trader bi to ti me nan ka no ma ye yi me kɔ hospital na me nan na say Awurade ase. Efiri sɛ obi wɔ na mienu deɛ wo betumi ayɛ kora wo ntumi nyɛ. Amen. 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 Ye wo nipa bi wɔ hɔ no ma ne na mienu nso ɔkwadwofo. Hello. Ana de meka meboa. Ɛnokre. Ye wo bi wɔ hɔ ne na mienu nso ɔkwadwofo. Ye wo bi wɔ hɔ ne na baako nso ade a wɔbɛyɛ ne de na mienu ntumi nyɛ. Tama so. But ɔsoro kan sɛ mi kyerɛ me nti I have to reveal it to you. Amen. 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 Baba, kwelaya. Lafiya lau. Ya jida. Mun gode. David, mama yampon na menya counseling. Anya sa ade be sign. Mama yampon na menya counseling. Agya ne mo. Mama yampon na menya counseling. Ma wonsa so ne anya nhyira. Mama yampon na menya counseling because abono nine. So ho. Ate asim saa no. Mani be ba so na abono nson. We di eba na we di eba. Menya madwen se maye adwuma ne. Na matena meto so den ana papa sofo pani Awurade ama masɔre mansa so na fa okra ne pedua sɛ Awurade nsa fa ho nyina sɛ Awurade nsa ka kyerɛ Awurade sɛ me de me kra me ne pedua gyawo me honhom me de hyɛ wo nsa me fredi na watwi mu ɔsoro kora me Awurade ba bia me de me na abesie na watwi mu me didie ne me nom mu me naye ne me sɔre mu Kachire Awurade Obambofo bɔ me nkwa ho ban me ne me mma me ne me yere me ne me kun me ne me busua mabɔne ntoyen mo ba asɔre ana mo ba yɛ dan obi ne maame mo ba asɔre mo ntumi ntena dan mu ha up and down saa nso yɛ ntɔn bi ofie ha
afei ka kyerɛ awurade sɛ mekɔ yi ma memfa danseɛ mmra awurade mɛba biem no ma memfa danseɛ mmra Onya me home kron obre beraba etinami koma kaino na me Oh me inyamie na wo oh me yo oh yeah oh yeah me oh free eja anyone ba when you nyamte but I am Yame kron adeɛ nyinaa sotumfoɔ ne ho amen ɔmabɔ wo din amen ɛna ɔbaeɛ yɛhyɛ aseɛ yɛfrɛ wo ho kron na wosi fam na wo ne yɛn bɛkasae ɛberɛ du sɛ wo ma ɛfrɛdi owura ɛnyɛ w'anim na yɛfiri mmom ɛyɛ wo hyia nam na yɛfiri honhom a woyɛ ɔkandifoɔ na ɔkyitaafoɔ na wodi yɛnim na wobɔ yɛkyi dɔm de yɛn baeɛ no awurade san fa yɛn kodoro asomdwee mu na wɔtwe mu yɛdidi yɛnom yɛnna yɛ ne yɛsɔre yɛ mu yɛde firi ne yɛfiri ba yɛde ne nyinaa sɛ wo nsa kɔsɔrafo ataba kɛse no kora yɛn ɔma Ghana mu ayɛ dene ɛmu ayɛ hu nanso awurade fa yɛnhyɛ w'ataba ase deɛ ɛbɛyɛ mu suo ne yɛ sansia no kwan ma yɛn ala wo ne yɛn boafoɔ ma wɔsoro mmuo ma yɛn wɔagya ɔba ne Honhom Kronkron din mu nti amen amen mɔmɛ yɛn kyɛ adɔm nsɛm no yɛn nyinaa sɛ nka awurade Yesu Kristo nsɛm adɔm onyankopɔn ne dɔ nsoso nkonkwan yɛn nkɔfa no ɛne yɛn ntena seesei ne daa nyinaa amen awurade ne mo ntena wɔne wo nso ntena daa pakyɛ yɛapɔn na deɛ teɛ ne sɛ Friday no sɛdeɛ mo si ba mpaabɔ no ɛnyɛ ɛsɛ mo ba ntam